Mama catch your FM, catch your FM. I say Mama catch your FM, catch your FM. I am Mama catch your FM. One sem no pen one sem, power sem brana. Uncle one sem. If we say Obinima, Obicher, Mama catch your FM. Mama catch your FM. Mama catch your FM. Mama catch your. Obama say boy, Obama say bim boy, Obama say ba Obama say boy, Mama catch your FM, catch your FM. Mama catch with the queer register. And if I was a bra, Mama catchy, will be Jemukuha. And then the Yeniaba, Dana Hamilton. And I wish I saw when Yamisha Kumum, and you see Anna May. Me when Yami imagine it, Miss Rodom what the matching tea. It is a fun idea. Oh, you have been waiting for home more. But you have been waiting for so many more. Minimum Yami imagine it. Maybe a Cassiapa. Oh, Dana Hamilton, Nana. Eh, family prepare to be a carrier. Hey, I'm sure whom will fiat. When you're Yamia Dumaka, meaning over to my yet and say, and me to be a coffee out of my Sevilla or coffee there. Social media on the doorstep and send you of us Sabi. Na ene wo mfa nti wo bafa no kwase asem na ye nso de ye sebe ye kasa kire banyansafo badwendwema so beti asemi no de bia bobra enti ebra ekwemi ye twam kwa ye bia puni na hamente o kai wo se enhwe obi etebi owo mu nyame nsira ye mfa bi nka ho odofo mo ada bia mo hye na mo subscribe ye mi na no mahemfo mo frɛ na mo subscribe me da mo se sem me amense me mfata me kasa mampanyini tie me da mo nyina se me nua se fe no what ye nka ye dwumadie ni die ani ye frɛ no obi nima wo bi kyerɛ me nua bia na wonim na obi so kyerɛ wo de wo so wona wo de aba ye pa mo kyerɛ bebree mo amu odan amanfo aso se ka kyerɛ de a wo ye me pa to telephone number me di dwuma 015 21 400 8110 one kasa fa number no de wo bi afabra braba bisa entu wonti etu obi na ye wo se nya sa na etie minia obi apabagim ba agro na mo mpena wo sa wa wo yarefo da wo dem a enka obehu se yarefo awo ya sa wo ba be ma na obi di asema di no wo ba ba no akwa wade na kohia nkwanhia ka wo ti se obi aka obi asema minia ka bete ase wohwe ni so wonyame hwa komam entutu no na akrabo na no wo se no hwe se bona ebukura yesuno no ne na woma wonyame kan ye ho wate ye me ne no me papa no me nananom do mankramofo me da mo ase sem me ya metiwe ka me nyo bia na me kuro mo ngramofo masara chi mo boni bi bom paye ma me da mo ase papa la di no me da mo nyina ase me da mo ase me ne ya hwa me hu ma bo fia wate and family prepare to be in Kaime. The one Yami imagine and then do my dear baby guapuni so said the Debbie Americano. Yeah, by Emma Sasawa. Now, but Tinasiku to what shall I moa JTA? Above wow sweaty enough for a baby film. But I'll count 90 no. I also find it a pan and Tenessa. Hey, and then I haven't or there are some no and something I know the I no. Hey, when you may have no cremo. Hey. I shall be who will fear catch the coming over and from the floor and what it. For prepare to the Ankayobi. You mean your friend what's last year, said your money and money no. You might be a session be brave, upon Sonia the Abba, and of one young fire grenade will be how you will be how. Obi amane ni obi amane etimu ni aba mama ka kire de empanyini tena se abusua tena se menua obi su a wo su no
da wo bi oso na obi so fie ne ye topono na ye nije da enti obi asam wonti mu a entina wo fie entina wo danim enka ne wo pe na bra bi beto no da no behu sai sansam wo etimi si obi ase e de be enti na obi maame bewu ama obi aye na ye na wo maame ewu no wa hunu funu sebe bra bi asanye ja ne hye no ya ka no bo ne tete ne nam anka wonti a na anka behu sai asam no ehye edi ebe ntinu be ma bi o ware oba bi ama oba na tete no enye wo nua be ma enye wo ba wa bo no ho kanti no wonim se enka no minia tena sikutu na wo de tai na ye be sane nsem nne asama mi be sane mu no wo hu bedwiru ya ye fra ye ho se ye Christopher subani abrabobɔ ne na o da bi wo no ankasa fa ne ba tie hamete sitie me ye kese pa kajre me ye di baby ya me ye wai Eda me ba o telephone number de fa na Africa ji asenu opemu ati a me ba chawo obi sia me awodire asamo ka tell say who program wa ya manfo ba ye kama pa enka no wo di asa wuntie ye ma me nka ba boa se wobetie na wo ba fa bi badwen ba banyansafo bi beto wadwene mu na de abobra ka ba boa wo pa jo miniano sabre anyu no be kofam ye ye be kan ne se ene se woni munua ba mama ka kire sia ya miniano ena sama me de be areho atete na so e wo se ye ka se de mpanyina ka no ye de mo de beba bia beba beka ye beja mu e de amadofo amanyansafo na nanom ahemfatie afra kanyansasem wo minia ye da mo asere comments bebra mo de oba comments de de ye tuo mo ba ne ye purugu de ye nyansasem so ye de kan ye de hu de gu ya dwene mu odofo eno na maka kire no na anka wo dan na anka wo behu se wabɔ ka wo de nete cement anwea no de asidan ne so ne ye dwene gu anka wo dan ti hu ni se da hoten na anka wo dan ne ye dwene gu ya anka behu se wato cement aboka minia adofo obi su ye obi ani jeda obi awerɛhoɔ da ne ye obi ani jeda wate minu yakwa ampon so ne kan da obi osu ne da na obi su ani age etu ntensem bi ase a entina ofie nka ne opɛ na sɛ de wo ka no saa nipa no sɛ wo nyame tuya ne ka nka wonte ase nti nyame akatua ne de maame de mo ka nyina no ene no maka to aboa se bona mu yensuro no na nya ne homa se bona mu no yensuro no kwadwa fosulu mba so ne kan ada so bobobom so nwa de won kruso se bon obubo no nwa nkroso opa won fa no anwe eni adofo enne comment ya modi aba ene mo asebe previous am obi sa amanfo nsebe ene no ma kire o se telephone number me de adwuma ya mpanyini ta amachi no 015 21 400 8110 wo bi nima wo bi kire wo pa akasa wo peso a kire wasem no wadwe sa wo de no number no de ofre wo am de no number frɛ me ka kire dwuma ye no professional way ne ye telephone number bi a wo be frɛ wo gina radio wo ko gina communication frɛ kora number no show e de kire yen enti wo ye ba ma wo ye oba wo siwobo ento wunti no saa no be ye no me nua sɛ na metena ase a me baba ye bi metima wo no to ye me ba ne nisuo ne na werɛhoɔ ɛsɛm baba wo edi aba me ba ya sɛm a wo de aba wo te nisuo ede bedan panyini ne sɛ ne papa ye Pentecost elder wono ankasa ne baba ya da eniano na ka kire wo sɛ wonyame fie na asɛm no atemu da no bestati free oni adofo asɛm a mekan badem baba nyansafo tena seti asɛm ifam aba enka wo enti wo hu ni sɛ nyɛ saa na tie ye de ye te ha wo ye wa ha ya ye baba ya bi frɛ ye wo fra anya sa wo kan wasem na ne ya betena ne ya betere kire mu asem ne yakom ne yodom wasuko ne ya beduaduam ne ya gya ne seku ha ne baba ya bi frɛ ye ne nisio ene na werɛ hosem de ba ne sɛ ne papa ya Pentecost elder ne papa ba o manga na mu no wo mfie dunkron sɛ wode na burokyire ha nwoma yi befa ne de na aba ne maame ne papa yi ba si dan a wono ne na na abrewa ne te wo manga na mu na ne nana no ne papa ba ye no oyɛ sɛ o ɔne ne ba ne bɛkɔ akoda na wakyerɛkyerɛ no kwan a sɛ bɛyɛ asɛbe nkrata asɛm sɛ de mu nyina mu nim no ɛbɛyɛ na bibia bɛkoduru hɔ a bibia yɛ kama na wo bɛgi adi sɛ ɛkɔ na asɛm no wɔ no
abrewa de onim se agya be ma asabi ono ankasa na sinim ba de wona ne na na ye okoda nka asabia ni ho enya hwo obi ofra brochire o ne koye ne papa awo na asidan ya woni onana abrewa tim no wona ne papa wura danim sebe koda onim se ne papa okokire no awade na be ko wale ne nani so odofo mo kai se quarantine ya ba ye be ma bi fa ne ba e wo wese ha Germany wese ha na ya na mo ka se ye di agro hu sa akura na anyem sa akura na anyem sa papa no ye presby soft asori panyini mo nsam ne se ye be ka wa hu amomo hu ya na ya wadwene se ye di agro nti wutimu fia no mo ka de mo pe me be cancer na wa mu me wa evidence gura o ye me as Mrs. Panyin guys you are sister nyame hira o ye mfiti ya na ya hye mfidie ti ha o wa wo de wasem be ba no court wa ye be ko evidence ni nyina wo ha se de Canada Japan o ka no mo fu so o di agro da na afa ne ba na me se Pentecost da ono ankasa afa ne ba ba ya no wo 19 years o ko Ghana so de krata ko wale na ba bruchire ha papa na ne ba na da ensunsuanso aba no eno ne wo be ka na wo de wadwena ba ne de mpanyin so de ama abofra ne ye be ka ama watie oye elder Pentecost asori ye fele se Pentecost oye da corona de yamwa mon kaka mutimom asori amutima elder de ne krata kwa wale ne baba ya ne bana bana o baba e ma panyin so san wo corona mu se ye bele ha se ye Hamburg se ye Hanover se ye Bremen Pentecost asori elder o di ne ba onu ankasa fa ne ba ne na da akora na nyansunsanso akora na bedu kurom ha wie se papa na yire no won hu ye nsu nyankopon ya ogotumi wade nyama me na nya pressure kese pa ada yire na nya pressure mo so ndenu ho no nyame na yi ne ma kire no na ni mpie so ma ni hu ye ne ba ne kasa enu na ni kunu fa ami kasa ni kunu fa enne ba hiti pa because on samla mo ka na bonte no ento na me mpa ibone se nka bi nto na se bi ato wa wo betu america no wa ba ai kanti mazongo de kai o se egya ne hyewa wa wo beba se egya ne hyewa make it over be hwehwe me se jane hyewa wo beba e de wase na beto ha na wa hu se sa anya agro ni yedi Pentecost ya da no woko Ghana ne ba ne kodai na akola na tima be wurem akofa be ma se wo sori o de be ma ne da 7 prebiasa ne hu nto no agi so wura adware ye e de ne nsa kwahyehe no hu ama brante na kopie so se aya asem kase ya chesa be ma ne kopie so no nti ase nti de beba ne se oni ababa wa ne bejaye ato akora ne su dia wode kwaye wo ba no wahu sinti bia wakofa de amakwala no se wontime nware wo bayi so nti ne be ma ntene papa wo kita bible wonyame atemu se wanko kantre wo sofo a me ma wo na watwe me yensa se we ye tofami me ya ne be fre Pentecost kuro na wo mu no Berlin ha be fre me ya papa azekdante na mabona mane se wo Hanover wo Bremen wo Hamburg wa me fre Pentecost sofo wo na mabona mane enti ya hwe ya ma wo na watwe me yensa na watwe me no kosi na watwe me yensa no elda me ka tro pray wo ba no voice wa wo betie ye be boss of amane e se wo ba no problem wo wom wo ko Ghana dey o se na na abruwa no o ka kire ne say na papa person no ko da ye o se anana bia ne papa dada afem wo no wo be ko da atim ne na da ene na da to so amakra na bedru kuro ha akra na bedru kuro ha ne tesa akra na ye na be say da bi hade mempene okofa beba bia wo de ne ngam se wo say fe 25 years abaya okofa beba no ne da ne ho nto no papa wukita bible wonyame betua wo ka na wo wa wuti wo fie wo te se me ka se we ya wa ka che se me kaseti ya Christopher na yadafo eda ono afa ne ba de ono onye nyame adwumafo no ye ho eda wono anasene mu ba wone na eda no mutie se na sebe montena se benyansa fo ba dwendwe ma monwene kwa dwendwe mu wate na anto no anto ato obi no se wo ene mo ma na motie breche kure ha ena me de me ma de wo mo ne mo papa no mo ma ne mo papa mo kunu no me ma no dodo na sebe be de mo ma ne da mo ma ya na be ne na ho na be nya kunu no mo kunu ne ba da me ma na mo ne wo tene ba basene mu ma we kura de ne obi ba wo wono ane bo ne na da munnimu nyansa mana munnimu nyansa mo de ya sebe mo de ya wade ya abusu ya mo de ya wade ya kuru amutim no mo kunu no ba ne mo ma na de da wati obi a wono ane ba no ane na da se hwakra ne sunsanso media de mpanyin de ba ye ne se akra no mo ne papa no on fere asore mpanyinfo mo ba mane omo ne maame na mane enya sa pe de mpanyin ka kire no se enya sa pe o maame wu akwaye na se obewu
nti e was akra ne kan sakra ne pese o ka no ye free papa woni nsa wo no ba ne yes an wo ba ne nsa ye e ma ne ko se no bra wo ba wo fra broche ba wo free Ghana ba broche da no wo ba ne so onyem ye no ko yigu ye wo ba ne nyem ye ko yigu ye papa e moja akra ne hie gu ye ne gu ti so e be so nya fa wonu mama wa di wo ba no mo sa moja no Pentecost elder wo ne wo ba ba ya wo do krata akọ wale ne free Ghana wo ne no ko da ye e de na bedru kuro na no e ye wo wasa ne me ka no Pentecost elder wo ne wo ba ko da Ghana wo wasa ne me ka no be se audio no ha enti mpanyini atena se e na wo ba na kasa se wo ba no mo mpanyinfo amane ne ye sa ma me ne de honhom bewu ma me ne de honhom bewu ama wo wafa wo ho adi wo gina so da mu e preach e tu amanfo sen wo yire da wachi wo no wo ba da adan papa adan Ghana fo e ma ne mema sebe momoni na ho ene ne me kana e ma na mo di agimi nti e ye mo se mu kuro ne mo mama ya ye fan mo fa wade ye nyokuro mo fa wade ye nyabusua mo mama ya na ne na ho mema no fo mo na ye ja wo no e mema na ne o ma de dawo mema na ne o ma de ne adwo mo ne ye wo muti mu fi amanfo ho nsa ne mo ka amanfo ho nsa ne mo dwene no na obi akwagina so da mu aye we de bo so me yensa ama imo ogina ho de be ma foforo gina de ne mo sa eyiyi ne ho oba wale fa wa ye wedding wachi amanfo ma mema ahunu ne ye mama badi abobaboso enti no nyankopon be sane be nyina baba akọ oni adofo afa no waka ye ho anya ba bia oni aba mama ka kire ye obi nima obi kire wodofo de ne abusua adofo tena se ye baba ye bia ne papa ye Pentecost da woni nada ne ho sane na ye de aba no me se tena se na video ye chi for we yet no the ebe no obema bi so beba abeje ne ba oba bi ono te wo se bema bi yetani nti awo ne ba de no okocha ne me se tani ne beba abeje ne ba se be ka se fie firi monu tani bema ti ne wada ne wawo wo de ne ba okocha ya botre na aka kire mo me se nsa ne ye due ne ye nyamu so se ya ne abeja ne se ku ha beba abeja ne so agu ha oni adofo enya aguro ne ye di ewiase nsamum amanfo mebre etimi ni asento wa na wada wate asemi wuti ya mon share video no on fama mu nua no subscribe mi ni like wate ensa na ye se no wonti ase wo mpa wo de se kura mi aso wodofo ade aye sabi ye bi ne free hawo mu antu wunti wu hu se eboa na so eboa ye nua bi no me dia me dana na no mahemfo eye me nwonwa na no me da masese mi ya metiwei ahempomu a etie manu asem agitum nananom medamase menia no mpadimfo me wofa no menia obi biara wutie mama ka akire wa subscribe wa wotie medawase bebre sada bia wutie nyadaje mayen eno na maka no enye da nyina ne nsem ne be ye ode na mu nkoso ane tie ye de nsempa anya nsasem ye de kasabebuo ye de beba enu tini ye kase ye nsem no agese be nyansafo badwendwemba wotena se na wodwena semi hu wanya ba bi afiri mu menua ene ba bi opanyimfo esoma me a me de ba besie nie me nsem nyina wie ye no ye kosi ye ne sense de bi anka no wotu fia ba bisa se ka kire nsem a wokan ne we ababa ne wom aba wom ni nie aba wom no enie sa was elder mu wona ne ba da akra na nyensunsanso ti sunsanso we no sai dia ne yenye ne yemfa mra akure dia ne yenye ne yemfa moane papa wankasa wodi waburochire krata akwaware wo ba no watim ne nada sese wo ware wo be yenye yie wo ware wo be ya enye yie wahu dia wakofa dia ma wo ba no papa fo sebe mpreduasa emmema ho ahomete na mmema bi ne som nim nyansa enti wiase ye da ho pa se mo santi nyame fie mo dia Christopher no krade mo krade no mo hu abufuo se mo ti nyame fie ne mo sore mo kita bible ne mo dio kansem mo dio tsere se mo ne mo ana mo a nanso ndie mo ye no ani Christ abrabo no ebo abura no awo kramoni be ma do be ware nan ne bati nko ne yire foforo fie kodidi nanso Kristo ni be mai ala ne yire ye baako enso ne bakra akọ ni nua foforo fie kodidi a ye de aduro beto na dianim moma yense ya dwene wate moma yense ya brabo na niema yakoso wo wiase no asem nyina wie ne se anka dan anto nti wonim se sa na etie menua ene yempanyi so ya de ba yenie eda wono afa ne ba na ne ba na nyansusanso e wo sa akra ne ka na ne akra ne ye free
na ne maame te na sɛ be wu no obewu because papa na obɛyɛ ama maame na wu ama akra ne so de honhom na ɔno so de atoa so entimi nia wote asɛm ya subscribe share fa ma wunua bi na ɔno so ntie bi na sɛ Pentecost elder sɛ sɛ ne yɛmfa zio Pentecost elder yi wo ba no ne voice wɔ ha yɛbɛbɔ wo yɛ bɛma abra telephone number ne nie wo fra yɛbɛka wo yɛ hia wo sɛ wo bɛba na nya wadwene sɛ ane ne makana wo nyame nku a meka akire media me se aboase bɔ na amukura me nsuro ne ne nwoma me utuntu a wo sɛ wakorabo eti ma wadwene nya ada ho de wo ya enye no ye ka no wagyae oba warefo a wosara wo twempena wosara wo twempena wo no wunyame ntia wo ka ho me na ntia a me ka nyame beti yanka me nua mo ma yesesa ya dwene wo so a wotifi a wonti obi asema wo do obi ntine se wo nua ba ma se wo nua ba se wo ba bi na obi akofa na ye de se a nka be ye ode ena mo nua ba mama ka chire ye mpanyini so ame de ye di gya me a me de ba ye ni fa wasem ne bra ye beba beka ne ye gya ne se kuha me da se bebre se watie eno ane maka no dwuma de edi ani wo bi ni ma wo bi kire fa wasem ne bra ye bedue duum ne ye begya ne kuha a ye kwa rigi aka ala nsam no wo ma metie na adue duum ne ye gya ne se kuha me da se bebre me da se wa ya so atie me da se